Mahwefo a menim ho agɔ na moda makoma so papa bi. Mosomfo ba oba Yesu ni. Na aha ye Kodie TV. Ana ye da kɛseɛ bi a menya ɔpani bi a ɔsombo yie pam ne bedi nkɔmɔ. Ɔpani no ne din ade Agya Kodie na wɔyɛ Grandmaster Emma African Lodge. Mene ne betwetwe nkɔmɔ. Mepɛ sɛ woyɛ aso na wopɛ wani han na wotie de ɛkɔ so. Agya Kodie mo akɔ aba eba Kodie TV. Oba pa me joso. Na wapem te sɛn? Oba de adaro ma me ho adin pa. Hwɛ sɛ ne w'anim atɔ so ne sɛ ne owidi atwa menemene ya to sɛ lodge na di aboa. Nyame ne hene ade nyina de asedam oba de nyankopɔn ompepe so de aba bedru. Ona aye ne sa. Na yɛ ka African Lodge a mo sɛn na mo tie sɛ na tie ɛyɛ school bi. Mame na ase na me nche otiefo. Ye kasa African Lodge a African Lodge association na ase ku a ye de boa ye ho. Mind you, ya bebre adwen ye omo te say ukọ join lodge a o be nye sika na obi afiska ma 50 billion 100 billion no. Lodge papa bia ni asase we so a o join a ye ma osika. E na mo akokọ azanfo no mo be bear me witness say entisa African Lodge dey say ana lodge papa bia no e build o character ana ade ewe omu say e do be ba bonten no. So we nyumtuni we mason ni we hwan adihian so we adwuma sana African Lodge tentinu we adwuma nko ade a Mentwa no. Na sɛnea ɔka wo se Grandmaster, wo yɛ Grandmaster. Wakyɛ lodge ni mu. Grandmaster no so kyerɛ me nipa a wo ɛyɛ wɔ lodge ni mu. You can say we Grandmaster ona o hwɛ eba lodge mu a your posts be brave people don't know Grandmaster no me fa ne say ona udi ku nanim se sahene se footballer e be ka say ona ye captain. What I say, and I say, Una oyo omunyina hene. And I say, we leader, you say Dikunanim. Aha, until you can say Grandmaster, Una Osheku Nisu, said the Baya, Obia, Nema better to ye, Ediamano. Until you don't know, I sahin. I know. Nti sɛ woyɛ sahene no yɛ wɔ bi na de bae na wobɛyɛ sahene ana wo a woyɛ sahene na wa na wode African Lodge ne ba. Mam san na say African Lodge no secret kakre wo honi o platform isu na me da secret we yedi aya sofo na start African Lodge na mo start ye no na the call by ni say me yesofo nipa be 7 entinu omo nyina o platform ba ko so nti so in case of obi sorry na the problem no ontimi solve ya na o de ato nipa 7 anim say oh ebi obi aba o na obi ba me ho no o say na adwuma sem ko ma ya enye obi yare osa nko obi waduru a omboa me obi na ya tukuro obi waduru a omboa me obi si ni kunu ni ne yire agyan obi wo akwanche bi a omboa me na o da akwanche na tum na nipa na fa na o da ma nipa no na omo boaboa omo ho enti be program mame na wabeboa no kwan be na mfa so ma sori be ko so na omo boaboa omo ho enti those days no na onye sofo a onya kwan embeye African Lodge ni be misumi ko join ni bi se de be ya ma sori ameye no ebe ko so enti obuo ni akoma pa a me de somye no na yeyi mi se me medi kuo nanim na me fa kuo ni nkobɔ sha asase so be oba pa nokwa ewo mu ni se nipa ye members na ye ne omote so ndam wo no omo so bre enti ade na yen gum na obi a me join ni because un say tam be di sofo no obi ka che ma me say oba be di sofo de enche obeda kam enti tam me talk up omga say mama man kan say oba no obedi sofo betoka secret a de bobran asofo nim yesuo mo African Lodge enti no wo member no unnim ye ka kire so a onte ase because de ye ka wa so ndam no enye no na ye asofo ye practice wo do problem abrem no unim Yesu din say Yesu din no nko na me de solve problem na unim bo na ho ntow but ye asofo no ye nim say natural powers eye adwuma ebi ni nsuo enti nsuo no se tano enchi na obekọ a ebia odu problem abrem say bia oba Yesu say oni ni kunu case enti ni kunu agya no to pese oni kunu no Yesu bua no na ne hoto no wabo Yesu din ayemfa oba me ho no onim say apart from Yesu no mi wo bibi fufura ono oni bi enti obedu a anadwo no me imagine sika meje imagine ma me na mayi ni sika ni bia to snap anakasa preko na me ko nsuom enti ebia na nanso ta no me sere wo abaya bi ba me nkyɛn ɔsɛ oni ne kunu ye fɛ no ba Yesu na ɔpɛ sɛ ɔmo ka bum sa warefo ɔde aba wie no
na me ma be mo saa anointing oil no na mmom wo kɔ isu nti wo beba so ndam no o ye de nyame asio sofo ma me anointing oil bi kɔ isu ye nyame adom me kunu akɔ waba me yere no kɔ me girl no kɔ waba but na behind the scene no na eyensuo no na aboa ama oba na be ma na san aba what you say enti we nyina ya ade asofo ni nim but members no ye kyerɛ na wa akɔ ha ye be da didi ye be da topatura gu ye kram ye be da ba akɔ homa what I say enti onima bi wo wa ye mamu hu enti be grandmaster no na me ka kyerɛ mo say no e wo say ye baim na obi anya kwan na obedwan ni African Lodge ni bi say de be na adwuma ni sikasɛm na osua de natural powers no osua something about it na odi bi na adwenim na ono so hu say ampa Nyankopɔn boye no ɔma etumi ni honhom a yɛmfa mbɔ yɛ ho ban na yɛmfa mmɔ ma yɛ adwuma nkɔ so enti African Lodge de yɛ de yɛ hwɛ wɔ adwuma bɛkɔ so na obɛbɔ ho ban fi watamfo nsam wo bronika bebi nuclear family wabɔ ho ban na wabɔ adwuma a woyɛ nso ho ban na fe wakɔ so yɛ de yɛ nyɛ fasika bagiska na kwasɛm ni sɛ oba na peke o form a 1 Ghana cedi unya bi nkofie ende fatu tim enti ye hia obi a opese oyɛ adwuma ana se oyɛ adwuma ana oyɛ adwuma ne nkoso sa nkofo na ye hia omo ye hia obi a oba ye be physical man se giko dabi se wonya adwuma ema wo mpese obɛyɛ adwuma ema but ye obi ho a opese oyɛ adwuma but onya kwan oba e bejew na ya kyerɛkyerɛ kwan ba kwa na mienu ana miensa bi na wadwuma akoso wo yɛ adwuma na adwuma ne nkoso so a ye bejew na ya kyerɛkyerɛ kwan a befa so a bɛbɔ mpae a wadwuma e bikoso kama de ama wo enti eno na ya African Lodge the main motive me da se na kyese wa me ye hu hintasam asofo bi de asie members na tete no ye nim a ye de ye kyekere ye boy ensam ye niema a ye de fi se no na befa so a ye de beba nti se no obi pese obe join ni group na se mo meeting days ni ade se be ye nipa be hu ne schedules aya na mo ba bi a mo kɔ ne ade me hu ni nyina me da se o pese obe join African Lodge a obe frɛ number na e wo screen so no na wabisa ye ho asɛm oba ye bedi kan pesika akwankyere de be ma wadwuma akɔso hyehyew de ama baako de toso biem ye behwɛ sɛ obɛbɔ ho ban ahobambɔ no sɛ bi akyena bi obi betutu na yento ana obi betwa asekan na entwa ɛno ye behwɛ na ye de no ama na ye wo mpae a ye de kɔ nsuta no nkyɛn na yakɔbɔ sa mpae no de ama ye wia ye wo akwankyere ankasa wo ho a ye de sabi akɔkɔba ketwa na ye de ne ye sa akwankyere no wia obi antimi anya wo hwe na mum mind you yanje obi o ye kromfo ye chiri krono ye chiri prakonam na ye chiri nipa moja because of insulta no nti na Ghana nso nyina ka omubom ma omo aduane sɛ de na wo bisa no ye chiwade ye chiri no nti sɛ ebia ye kan sɛ wo honum na opese obedwa na bibia ka sɛ lodge for the smudi nipa moja ne ade no nti sa obi akasa wo boa lodge ni bia ni ho a onum nipa moja na odi nipa moja wo behwe manim na makra me maame ne papa sɛ me ko onum nipa moja ba dabi entisa de ye bom pa sɛ de be ye adwuma ne sika sɛm be koso ano de opa obetumi aba ane de bejo bet sɛ fa sika ba gisika de yenim ye de ye wo no ye de be ma na o ka meeting well me da sepan nyame pa December 10th and 11th 2022 ye nyine ko hyem the whole world ba bi African Lodge wo bi ye nyine ko hyem wo adwura Ashanti region enti no so wani gye ho say obe join ne ya obetumi aba before 10th any 11th na we pick your form we are register we are ya mamre de mawa 10th any 11th ye nyine ko hyem wo adwura na ma fa we entum we African Lodge ni na bia yete wo nka ache ana so why your number na we free platform bi so a ubetumi afrɛ me number na e wo screen ase no na wafrɛ me yinyine ko hyɛm wadwa so papa e bia meeting no mekɔ na ho nsɛm kan bia wo hɔ no ya ka kyerɛw ya zo pɛ obefa form ansa na yakɔ meetings na obefa form na yakɔ meeting na wakɔ bi ye share 4 months bia first na ye 3 months be sim pa twim kakra 4 months bia ye share 1 4 months bia na ye share 1 na ya hwɛ sɛ de be ye adwuma ne ye sikasɛm ebekɔ de afa entinu wani gye ho a obetumi aba na ba bejo nti afi we ye nyine ko hyiam wo adwura Asante Mampɔn kwan ne so aha entinu sɛ wo hwɛ me a obetumi aba bejo ne ye na ye nyina akɔ adwura 10th and 11th wo Ashanti region adwura na nyina akɔye amamre ama ye adwuma isikasɛm na ya ho bambo ye konso na sɛ wo problem bi a ye nyina join hands sɛ be hwɛ sɛ betumi asolve sa problem no de ama wo ɛno na ye African Lodge main motive but ba bi ehia me pa no sɛ wo ho sisi yayi
na opese oba meeting ni bia o de fa number no na frɛ me next 4 months you be sen akohia the following 4 months you be sen akohia sa anti want me ma we a enye hwe the following one betumi ba na unya baso nko a mamere bia se yeye e de ma na e kire se ampa we African Lodge ni ye be sa mamere no e de ama na won so qualify say yes African Lodge ni yo me da was eja ko de grandmaster se ye to nsa frɛ wa wo ba ye wan tu ananfo wo ba no betutwe nkomo me pache o sɛnea wo kan na kyerɛ sɛ nipa ne ba emre ne ma yɛ kwantinkyɛmu ne wo bebra wa wo de bɛma no sɛ onya peke number e wo screen ni so na ofra asɛm bi a pese obisa no ubisa me you ano kama me kyerɛkyerɛ mu na these days no mi wo fie enti no ofra me a time abɛfra me bia no menya time na me no adi enkomo kama enti me number wo screen ase obetumi afra me na asɛm bi a pese obisa no na wabisa na de babi a ye wo no ye be kyerɛ kwan na waba na ye no waba be din sa wo so but afi we die the whole world we asi nyina ekuhwam e wa adwura na ye bompae ama ye adwuma ene sikasɛm enti wo so betumi aba bi African Lodge Grandmaster na mote ne nka no waka nsɛm bebree omofa bibia hintown sɛnea bɛma wadwuma sɛm abɛkɔso wawaresɛm bibia bɛkɔso de wɔsɛ oba na bɛdwan ne kuo no me de wase sɛ wanya bere ama me na ye ne Grandmaster atwetwe nkomo na wanya asopa etem me sɛ wɔsɛ kɔso a na hwɛ Kɔdeɛ TV ɛwɔ online na wobɛhu nyama bebree wo ahinta wɔ wiase a nipa bi mu die si asofo bi die si ye na yɛbɛpa ho ntoma ma wa so anya bi de abɔbra me do sɛ onya abɛkyɛ osofo ba Yesu na me di dwumadie ho tia me do ase ma mo ni hwɛ anya ado